na enche bia ubewu na ubekọ kodru asemado na hona enipa enimu wa ha no mo dada no ebeka se evangelist Afrifa won so obeke ho wa ha obi a yedi enim se wode ka wo kwa Abraham chen won so obeke ho hallelujah amen enti adofo yen sakra ya dwen yen hwehwe kwa pa no ansa na Kristo aba e ba cho asia na ba cho da wi ko sadia wan dia no nso yae no sadia won dia no yae no pepepe sadia won nso dia yae no pepepe sana yen so se ya hwehwe Nyankopon asemu no kure na se yade yabrabo yesuban sadia beye ye benya kwan awale mionu nti ye gina se awale mionu enya bone sadia beya ye benya kwa twempranti ye ka se empratwe enya bone sene be ya ye kondo ensanti ye se ensanom de ye enya bone a odofo ada ubewu no ada ubeka onsagu ubo no ada Yesu be pie no ina obo se wa ye nkwase ade enso sabre no na akachi enti ene ojeda no yenko 2 Timothy 3:6 na 2:7 no wasi na emu bi ni won a wonam asie hyen afiafie mu enti wasi wemu bi ye nipa bi o hye ase na mafiafie mu enye no krasem no ode nam enso esen se oburunsam ahyira nipa nti omo wasika omo bibia omo de hye afiafie mu de ko radio so TV so de ko media babia a broadcast asem no atwi nipa dodo ebo omo nchen wasi na wofa ema adwenhalefo abone adole ahye won so wasi wofa ema de adwenhalefo enipa o madwen ha enipa woka asem na wonhwehwem wobae no woka kire se heaven de eye enipa 144,000 ena ekọ obi enko obio obi ka kire se obi ko heaven a wo boa obi enko obio mu no wonhwehwem esanse won patreni adi achiranti fast no afa no onso de nam no o kirekire asem na wo kire no onte ase enso no o kirekire wasi akono ahodo keka won no mum akono enipa na waba wo nchen se wo be kire onyame asem no wagasa wo hwe na appearance wo hwe ne dressing wo hwe ne movement ya wo so obai die save obeye dwaman be mai die obepema enso nu na me yedai se o prichi se obekire wo kwan no wo se akono huduo na yede ekeka wo mo nom nsa bodwaman yade boni bia bi kaka safi di diatam kwa bosom so o hawto no obekwaduro so onimu Nyankopon asem no mu enso no yedai nu o kirekire wasi 1 hour suada ensu ontumi hu no kura no da o suada bia da bia what Bible ho da bia omko enkirekire da bia omko sua ade ensu enokura pa de ohu wa suade be ye emfiaduonu emfiaduasani still wasi ensano mu aye still wasi adwaman nya bone still wasi oba hyetra obetimi akonyankopon nchen still wasi oba de nwitu anwiso a enye bone still wasi bowreshe aye still wasi walimienu nya bone so ati ase o suada bia so no krepa de ohu orofo twonhu from ho na unya nkwa me ba cho to asoma me fami ko 1 Timothy etire ye enan etijem ba akokọ pemu mienu no orofo wose ye kan okre no enokre ye ba akopẹ se Nyankopon soma wa hu se wasoma wo kan o kan okre se wo kan okre a ohu ahi enso ohu nya Nyankopon ahi efise Nyankopon ka che Hezekiel midiwasi oman no so se owemfo enti se wo se nkranta besense abobone fo kokko se on sacrifice na kwanbone ho se wo ka no obone fo se ne oye na no obaye ntu ansesa emfa ho waka wie wuo de obewu na momu ni moja no ebebua na tifi na momu no se mesoma
nessa wo hwe nipa nim wo fele mi akwala keto na mi ko gina akokase sei na nipa betame na nipa beyem sei a nessa wo ba abedefa nipa no bewu o mo boni mu na Yakobon so bedai ebebisa wo hallelujah amen enipa ni ombewu ni Yakobon so bedai ebebisa omumogya firu nkyɛn ntodofo yanka no kre wo ka no kre wa he dia obewu wunyi obewu wanyi obewu wo ka no kre na owu a enya ya efisa enipa bewu na ba bia wo kɔ ne hia me ba cho fa me kɔ secret Timoteo 4:1 no akyerɛkyerɛfo atrofo wase akyerɛkyerɛfo atrofo enti nya me na me ka sɛ akyerɛkyerɛfo bi ya atrofo da bi ɛyɛ kyerɛ no na ɛka kɔma me na honhon no kano pefe se na a edi akyerɛ no mu wase honhom no waka ni pefe enya bebuo anye sɛ adiye bi ene yakohwehwɛ aseɛ nkyerɛaseɛ na momu kyerɛ no honhom no waka ni pefe ato hɔ sɛ ɛna edi akyerɛ mu no kɔ ebinom bɛfam na da ahonhom ne ahonhom mane nkyerɛkyerɛ atwe wɔn ho afiri gidie no ho wase ebinom enye nipa nyinaa enye kyerɛkyerɛfo nyinaa enye difo nyinaa ba ebinom abɛfam enadaadai enkyerɛ ahonhom ene ahonhom bɔne nkyerɛkyerɛ ho atwe wɔn ho afiri dai gidie no ho yes wɔbɛfam wɔbɛkyerɛkyerɛ eso ne nkyerɛkyerɛ wɔkyerɛkyerɛ ɛyɛ ahonhom bɔne deɛ ade kɔ wɔsɛyɛ mu Nyankopɔn mu gidie na de kɔ enkwam no ne eyi nipa firi owuo mu no watwe ne ho afiri ho afei ne akodu no wɔse wɔ ka no kora ekwam bɛde no ene sɛ wɔ ka no kora ekwam yɛdɛ ɛdew enti ɔnka no kora na kwam ade no ɛwɔ sɛ kame ba yei adifusam be kasa ne 30 minutes ba pɛ yɛtwa so yɛbaayɛ no yɛse Elisa ɛkɔ baabi na hɔ nsuo na sɛe enti wɔde ɛnkye egu nsuo na niwam enti ɛnɛ yɛyɛ cancel ɛwɔ kokobe wa wo babia no fɛnkye bra ɛnɛ wabra bɔ na anwu sɛ dai yɛnɛ yɛbɛsesa no ɛbɛyɛ sɛ nkye yɛbɛmu wabra bɔ na yɛdɛ wa ohia da wo so wa yale no wo ba wo de to ɛnkye akorobo no to 5000 no sakitua bi bontoma no sina bi obi mpohu na febra wo ba boa ho kakra na bra wo ba hu se yebepo yebedru fie no na nipa egu yachi no untimi nkan but enipa mpa no kure se wo ka no kure da bi enipa mpa enipa de no kure ya dai wo beyeye ebesi wo yie anu na nipa pe eto wa se nipa batwi omu ho afiri gidie no edo mo akọ fam ahonhom bone nkyerɛkyerɛ ho to asoma me tu no yeah atrofo ngontompo nti wo se atro onu ankasa waduedue Bible no makohu se ensem a me kan enya no korɛ enso onka no korɛ ne da ebiso onim se oka no korɛ a ne ho ba kyerɛ no enti atro ani nkontompo enti ko wana wan ahunim awuo wo se wana ahunim na ada awu se wokɔ Nyankopɔn mu a wan fra kete de wo ye no emfiri nyame enye Nyankopɔn na se wonka dabi se kasa hunimu a ebia enipa bia ewo ni ewo ne mu a otumi eye ana onimu se ade wei udi ye wei a eye sei enuti na obi tumi ye pray obi tumi ye elupre no wase wo mu de wo ma hunim na yedai awu enti nie o kyerɛkyerɛ no enya no korɛ emfa ho hwe bosirimuka onu anim sɛ enkonkwa giem enso sɛne ɛbɛyɛ na ne nsa bɛkɔ na no nti ɛwɔ sɛ otwa toro oso otwa nkontompo na wɔde bɔ ne bra sɛ wote saa anopa Nyankopɔn sɛ yɛnka nkyɛ wɔ sɛ sesa ebi sɛ emfa nkwagye emrew eba cho yenkɔ
Yohane nhoma nketewa no first Yohane wo medi kan etremienu ntichema ye dunwotwe no Antichrist no ho kokobo wase Antichrist ho kokobo ebia wate Antichrist wote ho asem se Antichrist beba anopai Yakobon se yemebo ho kokko yemekire Antichrist no ositi ankasa se bi wo hodada na se bi ni ho a ubehu koma me Mofran kuma wase mofran kuma yi edon a edi akire ni e wose abrimu na wo hu se emna edi akire ni e wose abrimu na wo hu se Yakobon ma nipa 70 years aburu so 80 si wo medi wasase we so se eduru ho a wose wokọ ba bia wo firi ba ye wokọ nsama akire enti hu se wadi 50 a wo do edi akire ma na wo no wo 30 a hu se wo twiben wo 15 years a hu se wo ben na ni nyira kire se wo hu se Yesu mayem nso ne ye wo no entai mu ne ye wo no bibia betumi asi amiri biara Yesu betumi apie abiri biara fi se wan hyeda wa amanabi se da we meba abiri we meba tem bi obetumi aba enti biri bia no e wo se wo ya hwenfo e wo se wo mu ani da ho e wo se wo ben twerosem wo ben paibo no otumi ayeden ayenam no otumi agina no bonfo na eden na eden adi asie me ba so koma me na sadie moate se Antichrist no rebeba no wose se ne moate se Antichrist beba se ne yate se Antichrist beba na sesesi beba na wanyi bi yebeku na Antichrist ba na obese obape ewiase se ye no awiedu obape ewiase no aduru na wie ye no koma me sa na sese yi Antichrist bebre aba wose se ne sese ya me no kasai abria me no kasai wose Antichrist bebre aba Antichrist fo bebre abawiase a omukura Bible e kire atete nsole akase asoluwe die ukwa ehia oda asoluwe ukope ubeyeye asoluwe ohia ni ma ukokra na se wonti o private schema ya ma nwura ho wan she suit untimi nkom asoluwe ehia o se dey na oba ubeyeye etuwasi ene Antichrist bebraba odofo se wunimu a ene dai ye kai se yo se afi na Antichrist beba se ye kasai Antichrist bebrebu atro nchire bebre wo ho a eda da nipa dum ko seyem ase asema ye no kan so wan fan serious na se wan hwehwe Nyankopon asemu na se wan sakra na se Monday ahum aye 4:30 every Monday 4:30 so wan hia ye na se ye no wan pense nyame asem ni mu na se wan sua de na se wan hwehwe asem ni mu a odofo e obeya se wusum nyame but na wusum brunsam ankasa wusum Antichrist a woni nkwa ema okra me ba cho sia na pa cho dabi ko anda ya di hunu se don a edi akire ni wose enu na ema ya di hu se emra edi akire mu ye da ye wo no end time mu ne wei enti ene Antichrist bebraba ene sevi adifo bebre aye Antichrist for ene achechefo bebre aye Antichrist for ni yafunti ene wo kire enye se nyanko se obekire nipa kwan no manya nkwa dabi na momuno so obeka ndefedefesem wobeda da nipa na nipa atunu botoma ma no enipa yi ni owo dia ma no nu anya bi ada hwe na sitrem ada kasa kasiye mu asifia kasiye ni abonidi se asumasi asole ne sia no udu ohun se yes abrunsan nie na no so ni enka se ade bi asum bi anya dabi bai wose yanso honhom ni nyina hwe ni yebewu ni efiri Nyankopon yebewu ni eye no kre no enti odofo yi
se wo kwasole bi abon pa ye se open kwaje di abon pa ye bi se Nyankopɔn enkasa me de me da se me how to atwa enti ene akwankyere ye gya Yesu din ato ena ye di nkuto abesi Yesu anamu ye di apple abesi Yesu anamu anointing oil abesi Yesu anamu enti ka Yesu din na wo se yemmo na kotodwe nyina nkoto yemmo na abafan solenante abra Peter oni Yohane omukodru ayi Solomon abasuru nanimu no obubuani na no oda ho no wo sirom sika Peter ka se ye de sika ledwete ye ni bi emom ye na Awurade Yesu Kristo dimu Nazareth ni na muku no ni dimu solenante enso na ye see in the name of anointing oil, in the name of apple, in the name of abaifonku. So what you say? We say a anti-class, a anti-Christo. Omo dada edi wako oseyem into dofo mawani ena ho. Asana yibe senyesi. But of famiko odifo Isaiah homa no etira yankono entichemu a eye dunsia ekopemo dunsona. Na omanyi akwankyerefo ma wofom. Wase omanyi akwankyerefo ma wofom. Ebisa me de na mesi mi wo wiase etika me sakra ba Kristo mu. Enso akwankyerefo bi wo hono mu a omoma yesa nso afom na ke wo wiase mpo aseve na kana ye. Ebisa yesi ye dwane abagie krankwa no afedie ya befa asenua kase nnome kase na asoa ya mayensa so se ya sakra enso yesi yasole mmara no kyerɛ sɛ utumi yesei yasole mmara no se enti wo kan aye Matthew asempa etedunum enti kyemu nkro na wo se na ɔman no sole mekwa na wo sua ana wo kyerɛkyerɛ ne nipa hyehyɛ ɛna ne nipa hyehyɛ ne nipa esua ɛna ne ya hyehyɛ ya gi Bible na to nkyɛn na yɛyɛ ebia yasoli ni constitution kase ena da ho se oba tumi kyerɛkyerɛ oba tumi ehye tra utumi wale mienu utumi boti enye bone yasoli mu de enye bone utumi hyehyɛ obawre enye bone ubadwaman na se wa anwo de a wa anyem wo mu na se anyanum gase enye bone enti yankase hyehyɛ mra enti na ye kyerɛkyerɛ ne nipa hyehyɛ adofo yen sakra ya adwen anse na dana ban na Nyankopɔn sei wo man na kwankyerɛfo yi afede mo fom ye dodo omoma ye yira omoma ye fom akodu achichirichiri me ba chokoma me na won a wɔkyerɛ wɔn kwan no wamene wɔn wo se won na wɔkyerɛ wɔn kwan na ye de wamene wɔn efisɛ me de kamenimu hwe enti ye wɔkyerɛ me bia na menam so ne wɔkyerɛ me bia na menam so yes ma yese ni frani no enti ka wo na wani frai no o so me nsa boko e de mako heaven nanso one minute me one man me one mama fom one mama yira efisɛ me de kamenimu no kore no enti ne wo beka bia da me giudi sɛ eye no kore enti adofo yi asudie eda kyerɛkyerɛfo so kɛseɛ enti me pacho ebia so yo kyerɛkyerɛni a ɛwɔ sɛ yesua nyame asɛm no yie enti na Deuteronomy 11:18 kan no topic no say ɛsɛ sɛ yesua Nyankopɔn asɛm no yie efisɛ sɛ wo kyerɛkyerɛ na sɛ mfiri gidie no mu a na sɛ wo mane nipa na nipa deɛ wayera wo na so nya nkwada me pacho kokosoma me 17 yes enti Awurade nya wo won mrantia ho anije enti ene Nyankopɔn ni mrantia ho anije efisɛ na yesi adwaman nya bone aye function family planning yinzeyiguo abonfesem ekoso nti ene ya janu omam ya gunu omam ya gu Nyankopɔn asɛm no mu enti ema ne Nyankopɔn nya mrantia ne ye wo wiase ye ho anije kura efisɛ ne Nyankopɔn pa ne yentumi nantim enti Nyankopɔn to nani a nani nye ene mrantia ho yentumi nwane mrantibere mu akono no ne ba so koma me na ne yam renhyehyɛ no won inwisiane won
akunafo ho enti Nyankopon yɛ mo nhyehyɛ no ɛwɔ yenwisia ɛne yakunafo ho kra na ka first yɛ ka sɛ ayisia Nyankopon ni kunu ho sɛ wonim na do nse ka awisia obi a ne maame ne papa wuagya no na sɛ wodo nse kana ane wawu enso ene esan sɛ yakwankyerefo no ama yafum nti ene awisia o ne papa ne maame o ye nyina yasɛi enti ama Nyankopon yɛ mo hyehye no ma ye bio akunafo ka first okunafo Nyankopon ni ku okunafo ho wo fum okunafo wawu enso ene esan sɛ yakwankyerefo ni bi ama yafum nti ama ye ne nti Nyankopon nani nku ye hu bio adofo yanhwɛ trene kwan ne emfa so me pa cho to so ma me na wo nyina ye ne bonyefo ne won a nyamesuro ni wo mu enti wo se enipa ni nyina koye ne bonyefo nyamesuro ni ye mu baako mpo wo kone se awobi twa da pa akwala be ye 8 years wo twa da pa ugina wo bebo nsema ma no nyamesuro ni ye mu ene akwala 15 years no okwaji sikaduro efise yeyi wo TV so zanyi ono a save yempanifo na makwan se yenkyere kwan ye fa so a ye dwen wo kwati groups yempanifo na makwan se yenkyere kwan ye fa so a yeyi sikaduro e wo TV so etime yakwala nesi ya kyere me se memra ha me fa 5 million mra na emoja nka ho na me ba menya sei ni manya beduru one nipa ne se menya aba ne de e wo se medi etreba se manfa ma mebodam mo a na me so kokotwa ne ache me efi se akwala onim nyansa enti ene bibia ye freedom ne open na otimi ye nanka ye dai nanka comfort de otimi betre radio so se wo pesikaduru abra ka fa sikaduru ye yesie enso na ye pie ye ne pefemu na obi ahu eye atro enkyerɛkyerɛ ni bia ya de twini pa ko se yemu enti na Yesu ka se wantwa na no so a olinya wakra ba kumpo ene atro difo abuso enti se wo hawketo bi da so a wudi bechi za enkoda adentia boni na wonamu no de yenka nkyerɛ wo se sakrawadwe o na mumu no wo ba bagya kwankyerɛ koyesei wontufo se sisawadwe sisawabrabo sisa oni yoy firi kwan we su ni Nyankopon mpewei enti wo ye we a nyame beboawo Davida ne mumu no yesei ni adada ni agye sika no ha no da so ye dai etie so e ba cho koma me na anu nyina ka adodwantwisem wose anu nyina ka dodontwisem ene obi mana no so me donyame me ka mi kromo hin se wo wanya me bodwe kun efi se obebodwe kun efi se ote wona ono wo kasa no o comfort TV no so se wo mra obi asisi na wo mra no wan kire no ma no enti ebeda no ni next bibi so no ono wo kasa no efi se ka first no ka kwala obeda hu ba bi aduro wo ba bi abosom wo ba bi akomfo wo enso wo no ni number guase obetimi afra no ni na ye video call ene na kasa adofo yehwe no ma bi ye afi yempanifo nso yesra mo hwe no ma bi ye mayen afi se ne mo oman ne ko no yehwe ne ebeduru ba bi no emfie du beba beka ho de wo da ma no obi abawura ma chewatwa oti free afi se sene akonfo ene ade age ye media afa no ebedum ni bia wanya wo ba fifi sia no okwaji skaduro afi se ozo ntimi ntia ho kirem enti bra pocket no dry baji shobotom obotom wida ni nyina no yede ko oseyem enti adofo yen sakra ya adwen ansa enda da bone da bia enwon abeto e ba cho hozi ba chore ko ye nyina inti na
n'abufuo nyoe. Yes. Na ne nsa atene ara. Wasi wenyina ti Nyankopɔn abufuo nyoe. Na ka COVID-19 ka dwo. Na ka Ghana na ka ho atoyei. Wenyina ti ene Nyankopɔn abufuo ne nyoe. Nyankopɔn buda so fuyei. Na kuma sole. Eti enipa bi a wo pɛ no mate no kura sem no aka hundia na ko be se wiase dadada. Enso wono wo se ne bo adwo chale na wo abotre se wo twen se number bi a wo pɛ no ebeba no ansa na wo mutum wiase. Ntodofo yensesa yakwan yensakra yadwen ansa na dabone no aba. Aye Truth Evangelical Hour so no wasungu no. Eba cho fami ko odifo eze na etire a eye aduonum enkron antijemu du na ekopim du no mu no. Na wadane atemu ani. Ko na trene akogina chirichiri. Wase ena ye dane atemu ani. Ena wo ska unkokọ to nifo ubedipem. Emfa woni ne waye. Ena no kure ayedai akogina chichirichiri koma me. Na no kure ahwease dwam. Wase ena enokura ahwease tim ewo dwam a ontimi sole biem. Enokure edaye ya osole a no wate ahwe. Osole a no wate ahwe. Osole a bubura. Ena enokure nya dwuma. Ena sevi asofo eka no kure enoso adifo a eka no kure se ono de eno kure sem no woka se nipa benya nkwa enoso adifo eka no kure enoso ena adwuma yefo mpa ye adwuma no wo ma di no kure enoso aprosifo edi no kure enoso asojafo edi no kure enoso empo abamu panifo a ye yankasa ya to aba ayi omo se omo nkonko gina manyan MPs ene omuhun kro no ba ministers yi o ma di no kura nozo okọ no onu na funti no okọ enye adana ye to oba na omudi ye omoni ye sere ne de eno de eye tumi no opentia onya ne tumi wie no obi mpo wa ne mpaso aso kro nko obio ye bobo ye kazi wa wini no wo se ye wa wie osi obio eno kura enoso e wo wiase ene no kura hwiase wo dwam. Koma me na de etini ntumi mam ena ne etini ntumi mam ena se woye wo sepakani a wo ka no kura anza kura na wo benya sika akoka asem na nipa ti bi no enya ize ne etini no ntumi mam ena ne odi no kura no obre ne wose wono de wode no kura benante se nyam kupon sun mu se wiase mu onye sisie o mapo hey omo ye obre papa ye tene ntimi mam e pa so toam so 15 no na no kra aye ade a ehoye na enokra ho aye din ti se gold akwahye sase ase ejagisi ye de excavator ekotu se won kra excavator so agise wo bo oto bo ase ebo ni tokro kitua bi na wo wura mu ekodi dimu ansa no ahu bi wase enokra ade eho ona ene Nyankopon asem nokra eho ona eho odin papa se wunimu ameka kire wo ene fedafe ne yede defe ya ne de enya nkwaji o anu ma nkwa odofo e se wo penkwa de a ene sue nyame asem yie se watwe ne se asole a wo kɔ no se wo penkwa de a ene fuoni to fom na hwe nipa na brabo hwe nipa wo mu no kasa hwe ma setena efise Kristo na yede ato so no Kristo ni no ya mfa ewo bibia mu enye se wa shatade kwa sole no na mom onantie mu okasa mu usuba mu na se yeyi se di ni firi me ba to aso ma me na de etwene hu firi no bone hu no wo fun no fa eti wasi enipa bia na otwene hu firi bone mu no otwene hu firi mumuye mu no ya fom ne fa ho na so ma zi de na so ntimi gobo bia kai asa fa ko ba bi we wan twa ko dumi ohwe
ono so se ono se wo ye Kristo ni enti on kwaduro so otimi ko bodua da otimi nya ohwe so ati ase na wakana ene enipa otwe ho firi boni mu no ye fom no fa ye fa na de free na de so no bi fa wo fa a wonwe ho na ni yemu hyehye ne ba kompo efiso onim se akowe de oni bibia ye me na hu se Nyankopɔn nsɛm hwe ya de ehu enipa obaka chi se wo mebo odua metu odu meyo se nu ensuro no na mom no ogya manyame no ono de esuro no pa efise Nyankopɔn nsɛm hwe ehu Paul na kan wo se Nyankopɔn nsɛm hwe de ehu ono ono obetimi akum hunam wei no asan de okra no akoto ahohiahia gem enipa betimi aka se okun ba wontimi kiro ba bi akọ ebacho fami ko Isaiah hona etire ye aduonum nsia 56 10 to 11 no na wemfo ye enifrafo wonyina nimde wasi ya wemfo ne Yakopon ayi o mama ye se onhwe ye so no wasi bebre aya enifrafo bebre nim de Nyankopɔn asɛm no onhwehwɛ mu wo bae no asɔre no constitution da hɔ asɔre ne mmana wɔ hɔ no abɛfa no odi so bi etu onumpo no edu afia ne ye de preaching roster bra no enti eno no ofolo edu kwasia da no afa bible no akan ne hɔ no no akan egu no okɔ so no ampo fa tworo sɛ matena sɛ ahwehwɛ mpo dabi eti nie ya hyehyɛ na no ana ye di so koma me wonyina ye akramam wasi wonyina ye akramam na di entina osofo ti ho no oba hye tro aba so le no ntimi nkasa edi entina obi agi obi kun e wa solim obi agi obi yire wa solim no mu na ate asodam ho na ye ntimi nka na ye no huhu wasi wonyina ye akramam kraman no ompo efie bi wo wura ma yehu enkrama gufie ho enso wo betimi akọ any time kronfo betimi abowura ma kọwia na opẹ efise enkrama no go no mu mpo anu aso mu guo mum sa koma me wontumi mbubom ka kraman kase pa wo gina ho ka wo hwe save enipa no tenten ne kase a na ko bomu a na ka ho wo so enso otimi mom entini ye pa bia ne ye ene save dodo no ntimi nka no kura nkyere ye eti ne ye pe no ye wasolim si ye de ye solim mra no enchi wei ye solim mra no enchi wei ye solim mra no wei enchi dabi ye nyane sa mpa chokwa me wo ye na mukasafo wo so ye na mukasafo ntimi solim kotufo wada no wada hai wo ye sepakani o enso ebia wo hwe ba mukura be yabusu mienu ni eti wote so obi preach a no afa bi no da kokasa koma me 11 de da ho penna wo se da bia wada ho ye dai e penna wo na badda free anopa kosi enumere kosi anopa free ya nhwe kyerosem no mu ya nsua ena Kristofo mpa disua ena Kristofo obi kura kwasole be ye emfie numu ni emfie duni entoma bi ewo owiase bi ewo bi zo ni bible enti wokone ya ka kye ne se wei enye hwe a wate because bible no poni bi no akohwehwem waseme de bible no minim kan enso okurafo no otimi yakọ sana ka auto bible bi na osua ya na ko hu ya de da ho penna aye ni ha yetimi fa nko heaven odofo se ya nkanya ya ho ansole ahwehwe nyame asem no mu a wutimi fa ne ya wo ye no ani ha ne ya wo pe na wo ye no nko heaven
me ba cho to asoma me 11 no na akrama no ye adufudupe se wonim wo me wase o me ye adufudupe se wonim wo me wo wi asisika nyina bi so still wada so pre piska wanya bibia bi and so still ni nua da kom na okoto adwane gu emfa no ho kra ne ntade wa park gu adaka ma won hye no bag ba ya miensa obi so enam ho a onya bi nhye emfa no ho kra wa yadufuru pese onim wo me na obenya bi enso no eti eguso ne ye presa yankasa japade nye but so one pen ne kwa so a eyemusuo de mawo se wo yo kristo ni na se wa mpa wa ne kwa so a eyemusuo de mawo na se mpo wo se wo de wo nsum nyame na se wa mpa sika wa ne kwa so edidi abosumachi edidi enurachi a ebekun unyi ene wawu ne ba cho koma me nyanhwesofo no nsu ni inhunumu wose enyanhwefo nsu ni inhunumu wo ma ye do masisi ensola no nso oni inhunumu ebi se ye di preaching roster na abra no no hwe so preachi enti anya ne ekoso ho no oka ne yewo mu ne yewo ho no ene se okasa fa eye yedie ho enti anu wasema na obeka ne ekoso no de eno ye nka koma me wani na adane won ani achechwe won akwanso wose obia da nani ache ne kwanso nanka akwan baako na wose ye nyina ye faso de konyankopon nchen enso ene a kristofo e wo wiase ensole dudu e wo wiase asuro obia ne gidie asuro obia ne ne ofa wezi we de eyebone wezi we de enyabone wesi yebosu o Yesu dimu wesi yebosu eja oba no nkunkuru dimu wesi yebosu o nsuo mu wesi yebosu asolida mu wesi adwaman nya bone wesi adwaman ye bone wesi awalimienu nya wesi awalimienu ntehwe enti yede ne saa ne yede yeko biada nani ache ne kwan so ene yeko enti hu se yenkopie heaven yenkopie ba bi baako efso wasi efficiency gidie baako nyame baako asubo baako me pa cho to asoma me obiala hwehwe ne mfaso obia hwehwe ne mfaso ekwan obefaso obetumpon ekwan obefaso a ni na brabo besi ni yie enipa ebe feel no yes software di oba radio so na mani aje fi se na brabo fi ona mu di onka ho asem kire ni nti oka yedi asem ubeyeye hey afese se anu atoka yes enu de ye obetimi ato but e wo se wo twu hu firi boni mu e se sika ne de ye nyame adwuma na no nkire se e wo se ye tra boni mu ne yakopon ehira ye entina mama Esther bo e bo nwum bi aya me de pa wo se o ti boni mu na no ma ekoyi ahwe yie enti wo anim se okwan a wonam so ne nye na se no ma bi koyie ma wa hwe yie na o gina ba bi ho tro me pa cho asi da ko obiara wase obia hwehwe ono ankasa ne mfaso ono ankasa ne yedie ono ankasa ne nkoso na enye se nyankopon adwuma bekoso fa me ko eye 2 Timothy 4:1 adisirabi entuwe de adisirabi na yesraw obi a wote yanka no enkase bia yebu obi aten da bi ye ne hwanse yebu aten na emu no ayaten yie se ne ye Kristo beba ye be ye baako wose so kasafo ni wo tiefo ni ho na so obi nim so obi timi kire eti ne ye no kure de obi ka afa obi tuufo a na se ye papa afa me yade ne zimnim se nye na me ye na so obi ka kire me se afrifa ade we ya wuye ado be ko oseye mu a entempa na majai efi se wanya ya
aduro ko se mu so ampa me ba cho koma me afe meshawo onyankopon ni Kristo Yesu a obebu atiasefo ne awufo aten na huye ne na hiniemu ano anim. Yes, enti anada ye hyew ewo Yesu Kristo onyankopon bana obebu atiasefo ani awufo aten. Enti emfa hu se Yesu beba bato anase wo bewu no de wo ye bia wo bebu so aten se ne okan ye ewo senkafo etire dumienu enti chemu dumiensa no se anu ye nyina no onyankopon de beba temu mu empo no ya hinta se papa oboni o obebu so aten no odofo yi onu animu na ye tuufo ena ye ka kire wo se sakrawadwen firi wo boni no mu ansa na Yesu aba koma me tuno yeah pemuka kasa asem no o se pemuka asem no ntodofo yi se bia wo ye preacher wo kogina ho a bia twasem mu pemuka asem no kanokora no wo kanokora wo ye free na ko ba bi koma me jinamu ebre a eye ne de enyemu jinamu ebre eye ne enyamu anye se ebia yate radio su kasantini ayeye dabi ebia ekwankwe fa so a yenye sika de ba no nim wo bre yes eti ebre eye a woni bi no e se wo jinamu etumi bonyame asem ne dawuro enka se mi pese mi sidan ansa mi pese mi yeye ansa mi pese mi akasa mi nya me mansion mi timi hu se me makọ manim ansa na mabonya kopo adwuma ho ka na watwe bia me kobo kasei na de ba na me bebo me bra dabi jinamu ebra yemu ebra nyemu ebra ahawda wo so amane da wo so kanokre no na nye sabri mu na mini binti wo be ye azan dabi kosoma me yiaten wasi yiaten ko kanim obi ya de na nya ka kire no se ko ade wo ya wo ye de nye ekon ya onam so de amoa emfa nkwankwa jem koma me tufo abojochare ne nchachire wasi abojochare ne enchirechire nyina mu enye se hu se obi so ya de a na wo sabi wajimi okristo ni na ye we wabodam na wone na ko dabi emumu no chire no se minua ba atade a wo hyenam krumu no emfata okristo ni eti ebe ya kofie na kworo enhye bio yifiri untade mkura abrante etire wayi no mfata kristo ni enyi setire bi kotwa so kora kotwa so so te ase abojuche ene enchirechire mu enipa no obete wase koma me treno ya na ebri bi beba a warindie enchachire pa a eye no wase na bribi ebeba samri mu enipa ntie enchirechire pa eye asem papa edini papa kon enkwaje mu no enipa ntie biem so ti asem papa edini papa kon kwaje mu no enani pempe dabi he fa we bra na obeye yesei na besi uye na ebesi uye nkwa ena enipa mpe enkwaje asem biem koma me na enam se wonyina mu ye wasum wonyina asum ya won hene nti wasina esense enipa sum yo mo he na ke ba ye na go bi pese na ke ya bie folans atum ye nim no enso frɛ ya ne apetro bonidin by force na ya ka jense wo na wo yese wo kwa ha bibi se be sisan wo maame ye baifo wo papa ne ye wo enipa bi an tifie wo ye wo enti ene ebo 8 ahia mo kokobe na me mo akwankyere yes kenu ne yepe yasum ye he koma me wabaswa enchachura aboaso ya wabaswa chachura fo aboaso enti ene so ka nyame asem papa wo hu ahi obia mfa anya hwe akwawe oba wakasasa oyi na dabia sei dabi
wɔso ɔbɛsoa akyerɛkyerɛfoɔ ndɛ aboa so yɛmmuo mu asɛmpa no yɛmmu bie mu yɛmfa sɛne Noa na no ɛyɛe no kae sɛ saa no nipa ba no so ɛba bɛyɛ kɔma me sɛdeɛ wɔn ara wɔn akɔnnɔ teɛ sɛneɛ n'akɔnnɔ teɛ sɛneɛ ɔfeele sɛ ɔyɛ no ɛno ho anammɔ no ɛde otu ɔfeele sɛ ɔbɛwale mmienu enti ɔte asɔle no wɔse awale mmienu nyɛ bɔne wɔpɛnsanom enti ɔte asɔle no wɔse ɛnsanom ɛnyɛ bɔne ɔdɔfo yɛn sakra yɛ adwen ansa na wie da no aba kɔma me 4 no yeah. na wɔbɛyi wɔn aso afiri nokora ho wɔse na nipa bɛyi wɔn aso afiri nokora ho ɛnɛ woka nokora sɛm a obi asisi na so kora so wɔnte efisɛ wahyɛ da bi ama no ho sɛ ɛmene wei mu na me deɛ ebia mɛsakra na me mpo deɛ me deɛ metimi ɛmfa me ho nkɔhyɛ saa kyekyerenkyin no mu enipa bi ayɔ ɔmo ho kyenkyerenkyee na ɔmo de nyamesom akyekyere ɔmo ho na ɔmo amo brɛ wɔde nyamesom akyekyere no ho ada Yesu bɛba no na ɔbɛn sɛ ka de nyamesom no kyekyere wo ho a na nka bɛboa wo to asoma me kɔ na wadane akotie anansesɛm wɔsɛ na nipa dane akotie anansesɛm ɛnɛ sɛ nie wɔn adwene mu ɔbɛka kyerɛ wo anansesɛm kɔ ne yɛpɛ atie to asoma me 5 no yeah. na wɔdeɛ na wɔsɛ na wodeɛ wo anɔpɛ wotie me o Kristo ne anɔpɛ wotie me kɔ ma wani na hɔ ɔdɔfo yi a wotie me wɔsɛ ma wani na hɔ ɛwɔ adeɛ nyinaa mu adeɛ bi a wobɛyɛ no enti obi to nyi wɔsɛ asɛm bi a mɛka anamo bi a mɛtu ɛwɔ sɛ mibisa Awurade sɛ Yesu ɛka ne saa anaa enti Ephesians wɔsɛ na musua Yesu sɛi to asoma me mia wani hunu amane enti abere mu ɛsɛ mia wani hunu amane fi sɛ wɔsɛ no ɔbɛfa nyameso mpa no yɛbɛtaa no enti mia wani hunu amane kɔ yɛ ɔsɛmpakafo adwuma so yɛ ɔsɛpakafo a yɛ wo sɛpaka adwuma no ɛman entie obi ɛnkɔfo obi laa mu yɛ w'adwuma no kɔ wie wusum no koraa na wie wosom no koraa Nyankopɔn abɔ nkunimdi abotire we ni nyame asema anɔpa yi yɛdi free true evangelical hour ɛbrɛ mu na ɛyɛ nkaebɔ ɛyɛ 24th 25th 26th of June yan ɛyɛ yawada efiada ɛne memenda anumere bia from 6 to 9 yɛyɛ preaching powerful preaching ɛwɔ akyem kokoben nti baabi a wo bia wobɛtumi aba bi baabi a wo bia wobɛtumi ayɛ aba bi ɛyɛ 3 days preaching wobɛba bɛte Nyankopɔn asɛm a ɛma nkwa eyi nipa firi wɔ haw mu eyi nipa firi abɛbrɛsɛ mu adi nipa esi yie bla sɛ wo nipa bi a wobɛkyia wɔm a wobɛtumi akyia wɔm mepaacho injia kɛseɛ nkɔma me maame gifti afrifa yeah ɛne me nuanom a ɔmaka nyinaa mesan so kyia me wɔfa Ebenezaboaf samle me yɛhwɛ sɛ unsu wutie bi unsu nkyia kɛseɛ nkɔma yo me nkyia kɛseɛ nso ma me school na fufuo nyinaa okay yo emisa yɛbrɛ no anya so nti sabri ɛyɛ obi biara utie yɛ no nkyia kɛseɛ nkɔma me maame adwado bia ɛne kokobimfo nyinaa Ghana fo nyina obi biara no pa utie no nhyira kɛseɛ nkɔma na yɛbɛsi trase ne yabɔ empa yegu asɛm no so Nyankopɔn yaba nkɛse yɛda wase amen yɛhwɛ no nyam yɛ kɛse pagya odin no kron wasa fata amen efisɛ yɛ bamponi anim ne yɛbɛka nso yɛba no ankasa wakasa wo se ɛnyɛ emratiefoɔ ne atenefoɔ wɔ animu emom emra sodifoɔ boa yɛ ne ntimi fa sɛm yi ni so amen na sɛ emra esem upia yɛ nyankwaje am yɛkra we ne yɛsrɛ ɛwɔ adom nti amen amen ebia sɛ wo pɛ sɛ wo frɛ me na ne medin kɔmɔ a line yɛ 0246 64 6703 0246 64 6703 yɛwɔ akyem kokoben wohia nso na aba hɔ a
nsa bɛka yɛn. Bye bye. Asafu Yehowa Nyami